time planning. When your time planning. Oh, baby, I would me the plan. Unim dear, what's all in this week? And as a dynamic. Dynamic. Okay. You're right. Dear effort to beat me, I and Yankupon your mouth. And then no pay them person the shall say this week in this week message Japan no. Say dear modern more better no Yankupon your mouth. And no fashion with trim this week. Dear modern more effort bayano. Yankrumpon, Australian crumpo on your mouth. Dear was I was sorry now yeno. Oberbom paye 21 times a day. Yankupon few. Dear was I o Kenya ho na o keka bom na o sorry. Te wo te wa. Empaibo abebono Yankupon tie. Enti dear modern moye no Yankupon omwa. Nemum se o de modern money ye na edru baabi na epema. No spread Yankrumpo usu fre na wabetio. I mean, kind Bible in Chile, kakre before this week. This week may say, dear modern mobile and paibo nyemau. Dear was a wutu one among na woon to yeno. A sorry, I'll call ye enra ne Saturday name paibo abe boneno. She ain't see. Enti ye to de bia so Nyankopon pese wo sorry na wo ye. Wo de ye na onhwe keke. Tu anamo ne keke. Enye dede. Eya anamontuo. And into okay Exodus 14. Verse 15. Kona. Je project mami. Me see this week. The enka utim said the modern mobile no empaibo ntimi nye. Ofre Nyankopon on few. Odi Nyankopon hwe se nimdie ni nyansa ni hunumu na ode ma wo no. Wo de ye adwuma. If anybody lacks wisdom, let him ask God. Say eka nyansa ye busa Nyankopon. Edi Nyankopon so ma nyansa de aka ne say de ye modern mo a wase share ne de ne say tam keke kekabom ne kono. Say ye wa adwen say o tena sori dem a e kombedo hwiensi me ka shase nam de akọ online ne so. Inti yankin kai Exodus chapter 14 verse 15 going. One kasabeti mi ata Mosi mo Exodus cry I not to say fifth one another Genesis Exodus okay the second one okay good. Enti Mosi mo to so mienu imu du 9 nchichemu dunum ekono. So working can I'm sure so be any bread see no obi any the can say epokoko no ahu epokoko no the Israel for adru baabi a che say wo so mutwa epokoko na omo hu say Egypt for no muguso kasa Egypt for no nso guso eba ahu problem ni guso eba Egypt for no eba omu njaye omuguso eba na oni bibi na edru ho no because nkofo makwa kwotena desert so sa nti enya de omuni mensuo dware muntie o Israel problem no ene so makwa kwotena desert so asase anyanko ne wo ho ohyew ene wo Egypt enti omu hyeda hu epoda for 400 years. Then all of a sudden Moses twi oma akoba bi fofra omakosia epo omu hu epoda no man day akwakwati se kumase eponna ha kumase eponna ha until all of a sudden so kon cry and now ko cape cause now ko hu epo kakraka now yam shisho until ever catch you say a typical asantini pa no soronsu and because ensuo the oti cape coaster oti epo ho no onsurosu otimi dware the oti lake bosomche no onsuronsu otimi dware ba wa wuti kumase a insuo ntan twamfa ho no
typically usro nsu pool kra usro so we pool bi na ho kra usro enti Egypt for ne saa na mo ye o ma na Israel fo ya kwakoto epo na tie me se na no pay de mode mobe no nyankrompo nye mawo usu frɛ ne kro beteam se janse hunu na wudie no enti enkan Exodus chapter 14 verse 15 na time Moses on say Yankopon ka say o Egypt for ya muhu mu Misraim for muhu mu biem Awurade be ko ama mo enti mu de munye din Exodus 14:14 na omu kike wie no na Moses ye na adwene say okobuse Yankopon say osoro nya Yankopon na say meya ne den enti kan 15 was it then the Lord says to Moses, why are you crying out to me? Tell the Israelites to move on. Na Moses peja ni tihwe osoro nya Yankopon bebusa ne say osoro nya Yankopon me den ene Yankopon ka chen say hey Moses say adenti na wusu a kire me ene this week me pese utie saade no Moses adenti na wusu a kire me ka kire unkofo ne say omunko manim enti ene this week no o memory verse ade ye adwuma ene say Exodus 14:15 Moses ye na adwene say Moses ni refi ni say okuta ade a ne dia ne say nkopagya emu be pai na Moses refi tumi a toro Nyankopon de ama no enti opagya ni nsa no eye adwuma na mom na ni refi nti no oye na adwene so say be Nyankopon akoka kire Nyankopon say hey Yankropon chamai na asemenya den Yankropon say usu a kire me upagya wuti aye den ka kire nkofo nso mu nkom anim Nhyira FM eno na mpesa me de kama asem ene unti ase de enti a osoro nyina Yankropon China fo agro Finland fo agro other people agro na woda so ti ase unti ase de enti a ekro bia nyini kom anim na yen yeda so wiawia unti ase ne se o magia tumu se Nyankropon ama yetumi nyansa ena o ka kire ye se asase no yemfa so nya adwuma ne yemfa bibi mra ne yemfa bi nka ho let us multiply ya wetumi ye free so let us multiply Nyankopon nim die mu no enti obo onipa se onipa emfa bi nka ho multiply enti wo a wo tie me ye do ba wiasem se fa bi ka ho men say no enti obi a osei ade ye bronsam obi a owia ade ye bronsam obi a oku nipa esunsum ne honhom ye bronsam efisa bronsam ne kum no awia no asei ne momosoro Nyankopon ka kire nipa se fa bi ka ho enti Moses nyoma na ekuta no de na ekuta Moses no na ne refi se eyese poma na ekuta Moses na opagya ebema asase no apai no ete se Ghana poma ekuta yen eye asase yen ye poma Moses poma Nyankopon de ama yen eye asase a wutimi dua de wo so yen ye poma Moses ni bia wode ama Ghana eye gold timber salt bauxite any nipa yen ye poma Nyankopon de ama yen no enti winim de aka ne say ye beja excuses no excuses ne say just de bia broni na bemansa na etimi akekere ye man just de bia broni na me sika ansa na etimi akekere ye man just de bia ye twen say ye sika na ye koje no de bia ye twen say ye bagye nti adase ansa na etimi aye adwuma o man bia ko nanim te sa concept na say anamo ewo se mitu na mentu a ekombe de me eninti ye mpanyifo kra ka se wote faako a wote waade so de enti ne mpanyifo ka sa o man after 68 years
wani hu se ye kokra nkokoba wani hu wani hu se ye wo anwa brode intos nyadoa enwoma ebetimi ama yen ho atoyen aduan emu nyina ye dua wani hu se ye da so kan ye da so kra nyoma no ba yani hu na saa krono omu ye te se de wo ye tie wisdom way saa krono Vietnam ye kofa mo ne ba Burkina Faso ye kofa ntosu ne ba bebia ye kofa anwa ba bebia kofa corn beef eba no se saa krono ye efa wuwu suban ni bia anka benya bi se saa krono decide say atade na ye tohye no so mu nso ye wo mu fa wuwu suban ni bi say bibia na wo de be ye mpaebo a anka wo ebekọ ne sai se saa krono decide say ye nya bibia be bibi te se shape ena omu nso ye kodoɔ na ne de chimpata because saa kodoɔ no eye Peter Breso enti broni na ntimi anya shape etimi fa containers na ofa yenye suban yi bia ye kasa ne de nima ne NDC ne MPP ya ugiri sanka broni no ana oye wu suban yi bia anka betimi akofa kaaba anka betimi akofa ka betimi akose me mobile phone nie. You know why? Because uguso kasa tie mu no etore bia ye refi sempai bona ye ko all night ko bobo ye nsem no nyankopon bu afu ye ne saa sabi nsem hunu mpaye na ye bo no o ka kire ye say adenti na uguso su frame o refi sem mama tumi say ye ho adwuma na empai bo bebre wo ho a sabi mo fa ncheme emfaso ni so ba yenka no kra ne nkyerɛw me ma wahu ne say ye kobo sala ye koba ho ahwan ye kun ye ho ye fasting sa fasting ni bi wo ha emfaso ni so de na ebeboa ye ne se foma na ekuta ye no eni kwanse ye sa kosukuru awrade so ene ye nsungu awrade so biem me kasa asem because December ba 2026 eba ya yesa suban we ache and this revelation no asofo ne ntan ka imam fo ntan ka ena ye akwadworo nti ye de bibia hye paibo akwadwofo ena ni bibia wode hye awrade akwadwofo a lazy person would always depend on God asema me ke bia wonti me say akwadwofo ena bibia na te so pese wo twen ma nyankrompon bam China for Finland for US for any abrochira wo bom paye se obekono me sin komo fa usuban ni bia anka abeko ho manson kwanta etu pa kire se nyankrompon na me kankyira wo se asase no wo se no ohina wo ton sase left and right o pa kire se nyankrompon na kankyira wo se ton a wo ton ni nei ubewu na wu a dache ma no mu bebre ene wu ton su a no ani abre ene wu koto sachet water anasa wu koto bottle water ene bottle water vena bottle water na se for no e be 40 50 60 bottle water ana anu bia na nka ba ko ye 1 cedi obi na nka nkyerɛ obi na nka nkyerɛ wo sɛ saa suban na wo mo fa bi anka ye nduru ba bi adri enti adentina ya na ye complaini bibu so NDC ni MPP foi adentina ye complaini mo amunim sɛ mo decide sɛ ɔman no de mo pa na mo ye ni enti munya ye wie na mo be complaini asif sɛ bronsam bi na ekuye mo amunim sɛ Accra Kumasi road enya bronsam eye kwanfo a MPP ni NDC mpanyifo atena se ewo parliament a yenye ho hwe na ama nipa ewuo enya bronsam but esane se yenye ya adwen se ebehu san hunumu ni ntino ye de kwose bronsam enti se say December ebe
just say asɔre ne sɔre ɛkɔbɔ paye ekuye ho ɛradie yɛ koi hwɛ yɛn suo because yɛamfa mpaebɔ amemu a wanhwɛ yɛ a bibi bɛsi enti deɛ ɛwɔ sɛ yɛde yɛn nam ontuo yɛ no just yɛde mpaebɔ ka ho ɛyɛ dɛn na metu kwan yɛkɔ nkran na mekɔfa VIP a ɛwɔ sɛ yɛ mpaebɔ 4-5 hours na aburokyire a ɔnkɔ asɔre onya time wayɛ ne kwan bɛɛ mmiɛnsa enum enti obiara nkɔhyɛ obi na accident ne nso so ate ɛyɛ den na yɛyɛ a yɛsi anim nyankrompɔn a yɛto nnwom kamfo nyankrompɔn obiara kɔ asɔre yɛmmom na de bia yɛwuo ɛnso yɛn aburokyerefo no ɔmo nyɛ saa no accident so kɔ fam ɛyɛ den na aburokyerefo no a ɔmo nsum nyankopɔn te sɛ wo no ɔmo timi yɛ aduane ma wotimi kɔkra bi ɔmo yɛ anwa ɛhɔ aduane boɔ ɛwɔ fam mame nka nkyerɛ obibi unim bibi because ɔmo hu saa wisdom ne sɛ deɛ anamon betimi ayɛ no empaebɔ nyɛ maw na ɛyɛ ɔkwadwofoɔ ɛna bibia ɔde hyɛ nyankrompɔn ɛne nti Solomon ka bibi ɔsɛ ɔkwadwofoɔ kɔ ntatia nkyɛ wankasa kɔ ɔsono wankasa kɔ gyata ho ɔkwadwofoɔ kɔ ntatia tɛn suana kwan na hunu nyansa wankasa kɔ gyata ho wankasa kɔ ɔsono ho ɔkwadwofoɔ te sɛ Ghana ni a ɔkwadwofoɔ te sɛ MPP ni NDC MP ɔkwadwofoɔ te sɛ MPP ni NDC president ɔkwadwofoɔ te sɛ yɛn Ghana foyi ɔse ma yɛnkɔ aboa kɛseɛ ho yɛnkɔ ntatea ho yɛnkɔ sua na akwan because ntatea nim time a ɛwɔ sɛ ɔkɔpere aduane gu hɔ because onim sɛ ebeduru baabi no ensuo bɛtotɔ na nsuo totɔ a ɔntimi mpie nanso time a nsuo bɛtotɔ no na wa prepare ne ho wa prepare aduane ɛwɔ fam hɔ a ɛkɔm nde no ɔkwadwofoɔ kontatia ho they plan intatia planning into one of the channels say na me pepa enie animals kingdom emmoa say emmoa the way ajata osono wowo ntatia otwe the way omu se dwene ema wo say to the bia ohwa no wo say emmoa ne kura emmoa no sabi emmoa ne kura dwene kyan yen Emmoa no dwene kyan yen Proverbs 6:6 go to the ant you sluggard. I like the word sluggard or kwadwofoɔ Ghana ni kwadwuni MPP NDC kwadwofoɔ yen Ghana foɔ kwadwofoɔ president akwadwofoɔ ministers akwadwofoɔ Bible say yen kontatia nkyɛn ntatia plane enti enye obi na bɛka kyerɛw sɛ ɛmo ne yɛ wɔ asase ebetimi adua mo ne wɔ ha enye obi na nka kyerɛw sɛ intos ne nyaadoa ne ebetimi anya bi wɔ ha enye obi na nka kyerɛw sɛ anwa ne ebetimi anya bi wɔ ha enye obi na nka kyerɛw sɛ yɛ wɔ enkokɔ akate fan Boris B ne nasefoɔ akokɔ daakomu omu yɛ nkokɔ enti aban de nkokɔ nketenkete na ba yɛ nyinaa yɛ nkambom ne yɛnyere yɛ ho ne yɛmfa nkɔ yɛnim enye obi na bɛka kyerɛw enti effort ni bi ene de aban yɛ no effort ni ne sɛ Nhyira John Mahama sɛ o me de nkokɔ nketenkete aba enti wuti akyire a yɛnkasa na nkokɔ nketenkete na wo sere wo bra wo sɔre anopa de bia wo sɛ wo pɛ fried rice ne akokɔ no nya no he ya adwen yɛ limited because of politics Nhyira John Mahama de nkokɔ nketenkete aba wote wo because o kaseti a ne nti no unhu de o yɛ ba wo sɔre anopa ukɔ asafo ekoto enkokɔ na wotɔ ye ne ye abrofo de na ɛwɔ fridge mu 13-12 years ne te nkokɔ na ye hwie no nkokɔ na ye hwie no ebi wɔ hɔ a ɛhyɛ fridge mu 13-14 30 1 years ne adiaba na wahwe saa kro na ye kɔfa nkokɔ nketenkete no ɔmo de nkokɔ nketenkete na nyini ye no mu wɔ ne paneɛ ɛna ye kama ɛna wo bɛgye wiye enti se enya president bi no say yen hye ase na yenye nkokɔ wɔ ha na ebeduru baabi no enkosua ene nkokɔ ye benya bi wɔ ha o se da bi why because senyo na de ne bai but de bia ye ka domestication dalati domestication a champon o se yan kase bedua ya ade sa system way ena ye nkokɔ do you know how much we import
abusia unim how much ye kokra enkoko eba krom ha na wanya president bia we Kenya politics so anka MPC ni nyina we ye adwuma entinka MP bia prese ma mempe ba bi mfa nkoko nketinketi bi ngwo ne yenye nkoko ni yie na de ba ko esaye me deni se President John Mahama ka se efri na ko sa enkosua ne nkoko ne nyoma ni nasifo ni nyina no ye de be feedi from basic level school feeding now to senior high school unim de tie ni se yewra John Mahama ma ekuafo ene omo ye nkoko ne sankrofo ni nyina benya sika the effort be ye no nyankopon enye mawo ye de ato we spend over $300 million every year importing frozen chicken. We spend over 300 million. What's the baby? Because anyone na de buy into no. Wadem bonene se engu. Enti poultry farmers unhappy. 2022 August 18. Thank you, Jeff. Facebook never he. We over 600 million spent on imported chicken in 2021. Nhyira fan. Tio 2021 nkwano. Poultry farmers are never Ghana say yetam Ghana sika $600 million and ye de kokra enko kofunu enkwa. What did they make? Me say Gini hubi yetam Ghana $1 million maku 600 and ye de kokra enkoko ebaye kromu ha je pe krona ya ye kofa nkoko ne ba no pe mame enti se uye Ghana ni na yewra John Mahama ma ye poma na ekuta ye ne se eni kwan se saa sika no de bi ekotam ne ekokra nkoko na mom yankase betimi aye nkoko ne wa ha na nkoko ni nyina o matu nkosua na de ye broiler ene de ye layer ye nya bi ni etwitwa ni ya package no te sabari bi mu ni akate farms ne akoko ni etwitwa bi wa ha na saa ye nam no enam no ya ma wona wo mu ye omu import frozen chicken no akoko no oma ba be kra bi wa ha ahankasa enti se me kona me se me kwa akoto akoko a wo se dodo na ye ebia enkoko a Ghana fo aye ye de no kra de ye de no anunsuo kra de chen de abrofui e de panea wo no enti hwe ba bia Ghana ye kra ayi enkoko free muntie o ye kra bi free Brazil, USA, Netherlands, Poland, Belgium, Tiedino, Brazil, USA, Netherlands, Poland, Belgium, Sankrofowi, Kamusia Subaya, and Kawu Ubenya Koko Ari. Mibusawo. Se Brazil for ni US for ni Netherlands, ni Poland, ni Belgium for any US ni Spain, ni Ireland for esua ye subai kwadu subai sluggard attitude na. Uji di se akoko ni ebenye biare. Enti wani nwu wa wutie mie boni be pa na John Mahama ye se ose ye ma ye de nkokon ketenkete ye nyina ye nkokon ni yie na ebedu baabi na saa sika no akaha na ma economy no akoyie na ebeduru daachi bi no nkrofo nso be fa ye de eti se de gold body mo anamo ka won say gold board buy yi ama Ghana yetimi etresi ekwan ya yefa so nye $1 won say gold board ne buy no yetimi a block akromfo na omudi gold omuwia gold no enti eduru baabi na yewra John Mahama nkokon kitinkiti se Ghana yetimi ye be 1 million 2 million enkoko yetimi ye na factories no ye biemu
na ye wo enkokɔ ho nneɔma bebree a kwiani ne ho ntɔ no Ghana ye ho ntɔ ye 600 million no se Ghana eka krom ha woni madwuma ye de be mmrantie no we ne efra no nyansa ne se untwe nyankopon se o meka sa nyansa we nkyerɛw because sa nyansa no odi ama obi ka nti wodi ne say take advantage and work on it sa nkokɔ nketinketi program yi se ye ma ani abre ne ya anya no politics a ebetumi ama Ghana adwuma bebre aba mamabunu anya adwuma makwiani a wodua ye kan say eburo ni nasefo nyina obenya so mfasoɔ enkokɔ no kra wo magya nan kra wutimi ye no asa nya ho fertilizer enti ebeduru ba bi ye nkokra fertilizer akokɔ na agya nan no yetimi de ye afuo ye agric no sa na ye kyerɛ yen die nyansa timi ye the effort timi ye no prayers can never do it oma ye betimi aye ni ye but politics MPP ni NDC ntimuno munya ni say ya ba me de me bojo Muhammad Baso president sa adwene na wunya ya na omu ye ho adwuma na omu sere wo no sankokon ketenkete se mo amu ye no mamfa akwadworo anye na mu ye ni yi a begitum say in the next 2 years no sankokon ketenkete project yi ebetimi ama Ghana $600 million na ye kokra nuane enkokɔ ba no eso bete na san sika na ka ha ne atimi afa nkrofo adwuma ne ama obia ho ato no anka bronya yi bai ena ye nyina na nkokɔ nketinkiti ye nya bi na enyini ntema ena ye hwi efie akokɔ de akunu a won se de akunu no wa wo bia difference wom chain de aya woni pane no ye betimi aye nanso me ka cho say mem sunku nyankopon so just move forward. Oh yeah, come on. Nhyira 104.5 FM. Kofi